Nana Kofi Sono Odikuro of Sampa. Sabra no na Sampa part of Suma. Eyire nenne sande hene de Samba yene de. Drobo Suma tinim kwachuma benzom sande hene da. Ya no na ya akompanyo na obemam bribe manje. Eno ndinim fre kuro manje. Banafo ya chi na sojafo ya de be ma banafo. Ma banafo be werebe. Banda ndini ya fre be bana. Brekum kura sande hene edene spice begu ho na sojafo se bembe monitor jamai na be monitor doma ndim dia ne boro no nne ni betwa ba mafia no ya ne ye di akoa wandim ye da ye nim sasa okowura abrofo bachi samandim anvatuo ne seka mangumba de ha ene abrofo ho na da be na be mehemase sasa confederation restoration na yekoka ho no se eno ne opeso kire se enunti ne de ne boro de ha ene na abrofo be dadae na sa dada ke so onyo adwuma nne obiri yeboa odi ahenkan nsandefo ba hene odikan ye twaliti ya niti dadoma me wo twinzini twini kase afondom from ne wo ho me ba ko ho benda ye nyimva mbie ne hwere wa gba ase niti wadoma na ne hwere wa de awosuma ha obosa atwene na ase mra na osetutu wo danchira na opekwa na adwana fi danchira no suma hene ne boa no kwai bia ni wa ekira se drobo otumfo ne paja drobo jamanfo nyina ya beka ho abom na ya som ya pempuntuo ya de ama ya de hye ama bonoman ene jaman ne adua na abusua no asore adwuna ne na aso bio asante hene ne aman hene te se me ya grade A Chieftaincy Act at 759 oji tum se eya mra o regulate ahenie no waji atum se oyaman hene se otumfo king na onya man hene de a ene mampo hene a ote silver gold silver stool so o man kwa na onu mmedi asante regional president